Ya kan offense ye kura eson na ye free to go bi ante adanse ene ye ba adanse akrofuru mu me bay no kura ene me se na me dey best me mum onyame ena ya adom ama yahunu dia yehuni ninti obia nyekom na ye nyina ye nkamom na omano enkoso Omanfo mfre yemra 1978 men's boutique and traditional wear ena efre nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eya agefro kente papa bi edi ko dwabo ase ope ahenema ope frugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedida na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso abusia yensam makwa babie moy medical ka chem se enne ya bakwasem atetesem ene efutusem na sabie ku to bi nsi trudo so mfa emma toa ye ka nyina ko kase ye hyase afia pema ankro ne wo hanom no yenya nente da bia ye ka Nyansapo so de ya ye saa nkyekye na se ye nana Afranewaa enkane Offinsohene hima ono ena otu etuo kane de endin ne akuduro so ansana oje mu krade ama ye nana ya asantoa ama wato so sansem no krebe ne wom da bia na ya na ye nhyeda nte wono ne die ne yi yenya ye nana Dwamena Akenten Offinsohene abebi udie ene na wadaroma ye misa no nwa ani kakra bi emfa enkyere na ye ntoa so emfa emamo bedamase na wadaroma ni die ni abrase so ye ma akwa baba Nyansapo so yes so ne mu me ba cho na apomuti sei ami adaroma ye nana we de akoya tetesem ye tene sei ye kan sei ye tene sei ene yenya we de wadaroma wa ye ni kakra kyere wan ne Afranewaa kra Afranewaa aye Offinsohene Nyane ya santoa okay hello prempemre no saata mona na oye ohema awo Offinso kama yechire na prempem na oye ohema awo Offinso nana yenya nente se ekon a hyase na akosi kokko no bedi mrento asema ma nana mani bre ma ya santo atigina mu ma ekon hyase ya nana Afranewaa na di ka tutu no kure be ne wo no kure na de atie ne se Offinsohene na kodwa Appiah ni fie din ne friend kodwo ya kire ni bi woni yewura ne koye ti na ya ni bre enti me mate ho ya nke kan ye ho ya se wonu abe ma ya che wonu abe ma ko na obi anka hwedi a na ya ni bre sem enti ni wo kekan no wo tutu obare sanity wow abusia se mo hunchi mu na eba no na se eye no krutrudu se ye nana ene tutu nana wadaroma ye nana Afranewaa die eya abakwasem emudu pa nanso ese ye nhyeda ntini yi wadaroma eden na mo ye se ne be ya enne se de ohima ya santo ade no agentana no obi anim no nana mo nso mo de no ebepie yi na de tie ni se ohun se ya da biachi ya na ya santo ade no kanyan santima nyinara nunti na ne ya santo ade no agidi na ye ba chire kodwoko no na ya ni bresem
ya na ya ahomete say ekwane e be fa so ne kakra say morning koye ya sha ase a yedie bedroom rebie e de betro ne akafen so abakosem ne aka mani nsem ampanimfo ye eno ne gina so yenso de no e be ba so. Finally, I can't offense ye kura eson na ye free to go be ante adanse any e ba adanse akru frumu any enenemu a e be free duma na afo eno achi ne kwa aduamoa mu na ye kwaji asase free service ante hini ire e friend benefit for wawo ye kwa settle offense ye kura sante hini ye kuma no nti asase de etimi akanse asanti memu ha de ene esabi obia ni wa o wa asase ye wura sante hini ene ode ma ye na ene de esie ya be hia ye asante ne mafo ye hunu bida odufo pogo arepenso de na me bida konya hunu bi anagwam tukie ebere ofiri mu na me di mu ofa wi afia kente otoso yenu nachi na wahima de ye ngu bi da se sante hima afiri mu na ya maami se ba se kun pa ni e kun ani enka sante nti e be kun agine de ansan ye di obi be di sante hima no anya ko wo ye nipa odi ni huni wo ye nipa o ye defo wo ye nipa obu ade osanim empanin nsem ese woni empanin nsem a ye mfa matina akonya so na owa daji nso mani pa bia mi ameka sei okumia ye obeye no efe kwa osimiku betina me nchen na ye ko ni ye ko ba mo wuo na sabi ebu sabi ni wode ni saatu ya edme atuye abesin ani abesin yes Nyankopon se o man da bi ntina maye ye tosum yenu aye ya sanje manko an enya ye kan obu wo wa ahagura wo ba usuro kakra na amania ni ye ya nene ifina akokan ya wada the court asonde mu a ni akopre ni kurabe ani American say ima sabi na ima santima mani dami fadi afi na se tu openso se tu nyam kasi oni asantima na mi dami fadi se kondi anke be kondo do edi asemi e ba mo wi na ye ani ntino yena esi eden kabomu Ghana man santiman tidu eden tiase ekure ye ni be hia ne kata e mami eji ne kasa ewie no ye me kan se dura sabi amkese oni na santiman nyina me ye dem ni fadie santiman kwaso Ghana man kwaso yama akene piao na wadawro mama bana na Offinsohene ni mu na manti bi biafa mo ni ko hona ka mama na no adawro ma ka bi kakara no na dia America Offinso pa oh mo ni ko ni de sante ni na nam ni so e ma yenya e ya kwa kun do ma se to so mi ni no na nkrofo pa niema ne bi no se sa niema bi ayepe ye na ne wi afia Akenten a wodi ka no woni e de o kan ya ni se ompe bibia na de ope ni embo ani bi enko iti wakura e besere no na akwa ya asase de wode ye dey enne nipa ni abere ye ni nyina asante ne ena na dawroma Offinso ono wode ma ye me ka sai sante hini kro ni piere ya ni nkrofo a ye wo hosom no enso asase no na dawroma wode ma me nti nkrofo ti so chetirem nkrofo ati so enso asase no wode ma na Offinso ye ka sante mem asase dia ani ya fi Akenten die ani sabi Offinso man die kase e morning kwa na etre asase wani kwa ni asase ya asase no nanka roni kra na badi tibie nkada su ye ne kajma hini boshi eden kransa hina boshi
yɛni asɛkyɛdumase abɔhye yɛni anantanyina bɛbɔhye yɛni bia yankwanta bɛbɔhye ɛso ahimfo a yɛma se ɛyɛ maako aduɔson maako aduɔson na ɛhyɛ waseɛ nkurɔfoɔ ne ɛyɛ okutiefoɔ ne abrɛbɔfoɔ yɛ aduɔson ana wakyerɛ du ana sɛ no so nkyɛmu te sɛ kakra bi ne ɛmu ne nokorɛ ne sɛ yɛbɛyɛ yɛ no 28 bosome yɛ mu na deɛ ɛte ne sɛ nnipa wu ne yɛ anyena yi a wɔpɔn ba mpo wɔ animonyam ɛsene no na mpɛn pii yɛgye nananom ayi ɛto hɔ saa na sɛbi wowu ne yɛnyɛ wɔyi ano ayɛ sɛ mantwɛntwɛn wontimi nkɔ asamaa do sɛdeɛ sɛ na sɛ woyɛ ayie no a na amasama no so ɔnya kwan atu anammɔ no yɛsɛ sɛ wotuo na wo so frɛ no a ɔno nso ɔkɔduru a watumi aboa ɔman no ɛnyɛ ahopɛ nyɛ ahotɛ na mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a honhom no bɛnya ne baabi a ɔrekɔ no watumi aduru ntɛm ɛno nti ɛna yɛma ɛyɛ ayie no yɛyɛ ayie no wie a afei nana yɛatoto nneɛma awie na yɛadwene ɔman no mpontuo ne ɔman no nkɔsoɔsoɔ na wɔn nso so wɔde ne honhom abɛtae akyire aboa yɛ saa ntra ana wadaroma asomdwe sɛm bɛn na wobɛka de akyerɛ Offinsohene ne Dwamena kɛntɛ ɔtɔ so mmienu ne Dwamena kɛntɛ ɔtɔ so mmienu ɛnɛ ɛnanom mfɛnsofoɔ atena ase na wagye me atom sɛ memmɛtra me nananom akɔnnwa so a mesrɛ Offinsohene wo kuada ka wo kuada sɛ sompa nananom bɛsom yɛ na mebɛtoa soɔ na mo soso mo de atoa so asom me mebɛyi nokorɛ ɛne me se na mede bɛso so ma ɛnka bɔ mu ɛnkɔsoɔ disi ɛna ɔbɛtua na ho yɛdie nimdeɛ ɛnwomanim masua abusua ɛnka bɔ mu atrankonnwa ɛnka bɔ mu Offinsohene nyinaa ɛnka bɔ mu ɛna mede ɛbɛsom mu sɛ maanyɛ saa metomenta Offinsohene deɛ meka ne sɛ kikiri a yɛyɛ nyinara mentan wɔ biara mebaayɛ mede nka bɔ mu na aba deɛ wɔ hɔ biara nka bɔ mu ɛna yɛyɛ yɛpa asomdwie wɔ ɔman no mu na ɔman no asomdwie wɔ mu a ɛna yɛfa ne ntemapa afura na mpontuo wofrɛ wɔ bi a wɔn nso wabɛboa na sɛdeɛ teɛ no kikiri a yɛkɔ nyinaa no mɛnte aseɛ mɛntan wɔ biara yɛnkasa nti a wɔ biara yɛmmɔ wɔ biara biribiara nto mu na mmom onyame ɛna ayɛ adom ama yɛhunu deɛ yɛhunu ne nti obiara nyɛ kom na yɛn nyinaa yɛnka mmom na ɔman no ɛnkɔ so ana yɛda ase abusua Offinsohene yɛ nana Dwamena Akenten abɛbio ɔno ɛne ne na akɔdi nkɔmmɔ atie abakwasɛm ɛne afutusɛm no yɛdam ase na abakwasɛm kakra a yɛsua ne sɛ ahyirem no yɛ nananom kɔkyekyere Offinsohene no na sɛ wonim hyire ya yɛwi yɛwo akora yɛde bobɔ no no ebi yɛ nanam kɔtena na hyire wɔ hɔ paa nti hɔ na yɛ nananom kɔtenae ɛna yɛbusua a ɛka ho no yɛ akɔnkɔdeɛ asefoɔ no so ɛbɛto ayɛ nananom no ɔmo yɛ sɛ ɛne ɔmo so nkɔtena akɔnkɔdeɛ n'ase akɔnkɔdeɛ ase ɛyɛ onyina so ne onyina pacho minim dua nyina yɛ nana another abusua gate baako no so ɔmo kɔtena akɔnkɔdeɛ ase nese onyina din baako ne akɔnkɔdeɛ aha ne titi din pampani din ɛyɛ akɔnkɔdeɛ but ɔmo kɔtena onyina tin ke betuma ka sɛ onyina asefoɔ ɛna ahyiremfoɔ ana akɔnkɔdeɛ ase ɛna ahyirem saa abusua mienu na asɛ ɔmo di Offinsohene akonnwa na bakɔsɛm kakra a ɛwɔ Offinsohene nyabotema miɛnsa wa me yahu sɛ akɔnkɔdeɛ ndi onyina
ɛne ɛsɛ ne ɔmo yɛnkɔi ne yɛnkɔtena onyine yase ɛno ne akonkɔdie ɛna woka ahyirem ɛno nso ɛyɛ hyire na ɛno no ɛyɛ dɛ na ahyirem no ɛyɛ hyire na ɛbɛtɔ odin no so deɛ ɛteɛ ne sɛ tete na yɛ nananom kɔtena ɔfen so no baabi a ɔmo kɔtena ne ɛhɔ no hyire a yɛtu yɛ na ɛwɔ hɔ paa nti hɔ na yɛ nananom kɔtena yɛn yasefoɔ no yɛ nananom hɔ na ɔmo kɔtena ti ne yɛde bɛnya ahyirem nti yɛka ahyirem no a ɛnyɛ bibia ɛyɛ hyire yɛ asɛ wonim hyire yɛ ɛhɔ na yɛ nananom kɔtena nana saa deɛ no hɔ mu tu paa nti ne yɛfrɛ ahyirem no abakɔsɛm ne sɛ ɛyɛ ɔfen sofoɔ ɛnka ne tete no asonafoɔ nyinaa no yɛ nipa baako na asona no da bia meka mu kyɛ mmiɛnsa emu ɔkyɛ mmiɛnsa ne sɛ yɛ nana a ɔde epie firi botae dan mu ne yɛfrɛ no asɔ ɔbɔ adeɛ na asonafoɔ firi kuro bi yɛfrɛ no kokrobiante ɛbɛn adanso akurofuro mu ɛhɔ na abakɔsɛm kyerɛ sɛ yɛpieyɛ na yɛ nana asɔ ɔbɔ adeɛ no ɛna de ne mma ne ne nanam no epie firi ɔbotae dan no mu ɔn sɛ ɛnka ne tete no yɛka sɛ bodan a tete no yɛ nanam tumi kɔhyɛ bodan mu hɔ na ɔte ɛyɛ kuro before ansa na ɔma yɛde apie ɛde aba nti sɛ wokɔ ɛbono koraa abakɔsɛm mu a ɛbono ɔmo yɛ bɔn mufoɔ ɛbɔn mu na ɔmo tena yaa kɔpem sɛ ɔmo pie firi ɛbɔn no mu ɛne yɛde bɛnya bono na ɛyɛ bɔn so ɛyɛ bɔn mufoɔ ɛne yɛakɔbra sɛ na abɛyɛ no ɛbono nti yɛn asonafoɔ no yɛpie firi botae dan mu efiri kokrobiante ɛbɛn adanse akurofuro mu na abakɔsɛm kyerɛ sɛ yɛpie na yɛ nana a ɔde yɛpie ne yɛfrɛ no asɔ ɔbɔ adeɛ na asɔ ɔbɔ adeɛ pie yɛ no na aboa wɔwɔ nti asonafoɔ yɛakra aboa yɛ mmiɛnsa wɔwɔ ɛna ɔsono nti asona ne nyinaa yɛ ɔsono ɔn sɛ yɛ dɔɔso yɛ musu yɛ du kɔhwɛ manhyia ɔpem so atena sɛ kɔhwɛ efie hɔ abɔma ɛyɛ asonafoɔ na yɛ dɔɔso paa nti yɛpie yɛ nana de yɛpie firi ɔbodan mu no so wonim akonkran aboa akɔ adobi ɔyɛ asonafoɔ akraboa na ɔyɛ aboa n'ani abie ɔte sɛ asonafoɔ na kwakwa adobi didi akurase na wada kurom sɛ woma light off a kwakwa adobi na ɔbɛkɔ akɔda baabi a light wɔ ɔyɛ aboa ɔn sɛ ne klinika akora ɛbɔnokom nyame bɔ na ne klinika abɔnokom nti asonafoɔ yɛ nkurɔfoɔ a sɛ asonani kɔ school duru akyi na ɔyɛ a obua fa wokɔ api kora wobɛlusu ɔmu nim asɛm di ɛna ɔmo san yɛ obi a statemanship kyɛ sɛ obi a sɛ ɔdi adeɛ anim a ɔda ɔman no ɔmo pɛ ɔho ɔman no die ɔmo nim nka bɔ mu na yɛ nana asɔ ɔbɔ adeɛ die firi kokrobiante no yɛtena kokrobiante kakra na yɛpie firi hɔ ɛba adanse akurofuro mu ankasa nti ɔde yɛbɛtena adanse akurofuro mu na asonafoɔ emu bɛkyɛ mmiɛnsa ɔmo kyɛ mmiɛnsa no yɛ nana ɔsagyefo kuntunkurunkun akyem nti akyem abu akwa ɛne asona piesie aberewa doku a ɔmo fa hɔ na ɔmo ne kopie akyem ɛna ɔfen so yɛ nana odi anim ne yɛfrɛ no nana firi bi ntua ya ɔno so di anim ɛde ba ɔfen so hɔ no yɛbɛba hɔ ɛna deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ dwo so yɛfrɛ nana poli ɔno na kɔkyekyere ɛdwo so ɔno ne manfoɔ no nti aberewa doku a ne ma mmiɛnsa na ɔmo mu kyɛeɛ no ɛyɛ ɔsagyefo kuntunkurunku ɔna yɛ pani aberewa doku a ɔmo na kopie akyem abuakwa nti akyem abuakwa manhene a sisi a ɔsi so yi ɔyɛ asonani me nana prɛkopɛ ɛna ɛdwo so yɛ asona ɛna ɔfen so ɛyɛ asona nti asonafoɔ no mu kyɛ mmiɛnsa badon sɛ sese deɛ emu akyekyɛ bebree adɔɔso ba akaman mu ankasa deɛ asonafoɔ no mu kyɛ mmiɛnsa na maame mmra ɔfen so no yɛ nana a odi yɛ ne yɛfrɛ no nana firi bi ntua na firi bi ntua no di yɛ ne mu ano firi bi ntua no bɛfiri mu nti yɛ nana a ɔbɛtɔ so bi mu no ɛyɛ ampɔnsan kwatia nana ampɔnsan kwatia bɛtoa so ampɔnsan kwatia wuyɛ no na ɛmɛɛma asa nti ɔbaa ampɔnsan kwatia ne nua a yɛfrɛ nana Afranewaa wokɔ ɔfen so abakɔsɛ mu a nana Afranewaa na ɔyɛ ɔhema ɔyɛ ɔbaa but ɔbɛdi hene yɛmfrɛ no sɛ na ɔyɛ ɔhema na ɔyɛ ɔhene
nti wono no na say ye ka sese mprempen Offinso abakwasem ne ahemfo ba ya ye de say ahemfo ye mfa ne say ahemem dabi oye obeye ohene but no oye oba nti ye na abran boa no na abran boa na se ne yedi benya akyirem abran boa na se wo kotiti mu pa dia abran boa no ene be wo ye na ye frɛ no Dwamena Akenten obewo nana dankwaji awowa dankwaji awowa enti nana abran boa no efiri mu no ne ba a ye frɛ no nana dankwaji awowa ene bedi hene enti nana dankwaji awowa no ono so ni nua eba a ye frɛ no Boatima onza na no opim so kan ewo fikesiem ye ba no Boatima no ene be wo akyiremfo wo ye akyiremu ni a wo nana a na se ye akyiremu ni no eye Boatima ti Boatima no be wo enipa nsia de odi ka wo no ye frɛ no Dwamena Akenten na ni din ba ko ye Dwamena tia but de edin na nkasa Dwamena Akenten na de e me dan se ye nana amoakopoku edin a okọ nkonwa so kofae no Dwamena Akenten ye beba ho ne ye bebisa no Dwamena Akenten the second na obeso yi ti Dwamena Akenten no na edi ekopie fin so na afin so abakose mu no ye tena nkro makomako 9 ansa na ye pie Offinso kura ye di kai ye firi no ye friend say baby am di ka kan no eye adanse kokrobianti ye firi kokrobianti no ene ye ba adanse akrofrom ti adanse akrofrom ne mu be che miensa ba kokọ achim ba ko eko Offinso na ma memfa saa de wemra on say yese achim abu akwa edi na nkasa wokọ amambre mpa anya achim abu akwa eye achi buka ochi buka yes akosi buroni na be ye no abu akwa ye nana no a okọ achim ko chechira achim no no ye obi a no ye warrior na ni eden osaje fo kuntunkunku woni ma bo bi afre no sebo ono ni twidin ba ko eye ochi o ya abo a ukosi anu wa so mu wa kwawo nti eno na saa ye nana na okochechire achim no saa na wo kon nti ne yefre no ochi bukafo nti kwasi kuroni ba na obeye no achim abu akwa ochi buka timi nka ne yie na oye ochi no ye sebo no ochi nana no wono wo ko a wo be fi so afa bon so watwa wo ha eye nana osaje fo kuntunkunku ono na ba ma ye benya achim no oye aya aboa din se oyi nana we de okote se aboa ochi ohun de no okun a oso ma no wabuka ono okunu wabuka no wa che oso ne ye de benya achim abu akwa na Offinso no ye nkuro no koye 9 before ansa na ye ko chichi Offinso na se ye nana no omo bre pa Offinso kura idi ka firi mu ye de na me ka no kokrobianti ne ba adanse akrofrom ti adanse akrofrom mu be che miensa ye ye firi ho no ye nana no mo ko chichi Offinso ye di ka kokrobi ye fro dedesu okay ye firi ho no ye kokrobi ye fro anu eye Offinso fo ye o anu no koka ho na ye kronan ye firi anu no ye ko adade entem na ye num ye firi adade entem ye ko asuminya ye yan asuminya ya ye hini ba akokra na nada nkwaja wo asuminya no owu ye na nada nkwaja wo a owu ya sa na Dwamena Akenten ba no owu asuminya ye firi ho no ene ye ko dumnafo ye firi dumnafo ene ye ko mampontin dumnafo ana dumnafo ya ye firi dumnafo no ne ye ko aduamoa thank you enti ye firi sa dumnafo ne anto ani nyina no kura ye ba ye aduamoa ye kura okọ aduman o branch kodia kro kakra bi so obi fansa na okọ aduamoa eho saa town na ye nana Dwamena Akenten di anim di abakwasam kire se ye nana Dwamena Akenten no
On say enkane tete no. Omo ko tena aduamu ano. Ade a na boa nipa mo munya ba bi tena kese pa ya abomofo. On say bomofo no omo na kwa hwayo. Nti omo na ko hu asase ene nsuo abepo ne ade abomofo oba na obeka je na nan say man ko hu nsuo ande ba ya mom ye dunko. Enti ya na Dwamena Akenten ne this year ba ko ye bomofo. Okwa hayo ewo ofin nachi. Ena obeka kire na Dwamena Akenten say wakohu asase bi kakraka da oni pante so. Nti ya na Dwamena Akenten me enkohwe. No na Dwamena Akenten ne manfo ekohwe asase no. Nti omkohwe asase na ya asase e da so eni pante so. Ena obusa asase na se ne yese eye dana se hima asase. Your friend benefo wa atwenefo a. Benefo wa atwenefo a. Na owale obiri yebo a. Yani aye nana obiri yebo a. Na owale obiri yebo a. Na obiri yebo a no. No na ye kwa aman hene. Sa atam na kumase mai. Na asante mai. So to them John. Ti obiri yebo a no. Na ne yire ene benefo wa atwenefo a. Eye dana se hima. Yes ono ye hima wo dana se. Ena ne kunu so ye kwa aman hene. Enti ye na Dwamena Akenten ekohu ye nana no. No ne ka asase ne ho asem. No so obeto asase na ma no. Enti efe so asase ankasa abakose mu no. Ye na Dwamena Akenten ne na de hye etoy empredwan edumienu. Empredwan edumienu nti nka ne ye de be na sika man ka be se no no. Empredwan no gra. Eja 12 cities ana. Ah said it to. Kapre ti empredwan edumienu na cheche kuna ba ko. Enti ho no ye na Dwamena Akenten prepre mu ho ano. Otua empredwan du. Na otua cheche kuna ba ko no. Na ko ka empredwan mienu. Ana o hye se ye nana benefo atwenefo ama na mmere kakra. Nti dia ba nse ode ne wo faase a ye frɛ no fosua a ode ne ho. Ana ode no esi kana no. Se enam sa aka ni nti onye ne wo faase fosua ode ne ho ne ntena. Na nyame ya adom na enche kra obetua sika na wagye fosua ode ne ho ede ne ko. Nti na aka amamu se akonya to a ye de ma wo faase no. Because ye na Dwamena Akenten no wo ba. Ba me yeso se satan ne yire beti ase amode ne ba nti wode ne wo faase. Ti na kanfo ye ko ofaase mu no. Nti wode ne wo faase ne bedi esi kana no. Na ayira ho sema wo mu se ye na na fosu ode ne ho no. On se enka ne tete yeso obi ko atumasie. Atumasie ne se okwa akosi enema wo nsuom. Enka ne tete no ye na nanom sesa ye enema ye maame no me kura mi so ekura mi nyina me maame mu bi. O sesa enema na ode ko nsuo esubontene mu na wakohoro obi okra osi mantoma no wo a ansa na wabafie obi oso ohuru wi a na ode abafie na wabechi mu na wahata enti ya na nafosu a ode ne ho no ekọ atomasie no ana ahum tu ye mfnama boy enti dua bi esi dana se nsuo no ho ene bukum ya na nafosu a ode ne ho ti wokọ atomasie na o mai omkọhwe na dua na buo ma ya na nafosu a ode ne ho no ehye dua na se eno ye Offinso abakosem enti se ohwe kura no ebe ye abakosem a ha Offinso man ti ho na ma ye benya Offinso na ye na Dwamena Akenten no ofiri mu ade ama Dwamena Akenten firi mu no ye kwaman ye na obiri yebo a asase na obeto firi dana se hima ho no na dana se hima so no kunu ni obiri yebo a na ekumase no sa henie na abeye opimso akonwan no ebe ma one ye na obiri yebo a no benya ayonkofa yiko obeto asase wo meyire ho nti me so me ye kwaman hene nti me ne wa befa ayonko nti one ne befa ayonko no ena doma nana doma hene na nse okasa no ne nsem ni bi ho no ma metima gye atum ba bi bebere so nya nokre doma ene kwaman ko na doma no wo sentire so ha na kwaman so ye kumase atimu omo ko ntokwa nti ena ye nana Dwamena Akenten ko ja obiri yebo a ntokwa on se enka ne tete se ye tene ye ben ne ye adamfo a ntokwa si a yitimi koboa nti okoja ntokwa no ye nana obiri yebo afiri mu e wo sa ntokwa no mu e wo so ntire so aguna hene ne ye friend konfo ya mo a okay na ono so ene ye nana obiri yebo a eye ba ko pa na ne konfo pani no because aguna no konfo ya mo a no ye obi a no wa ben o hwetwe tetachirem to ono so goja ntokwa nti sa ye nana konfo ya mo aso efiri mu
ɛno na yɛ na na dɔm ahene sɛ okum nye miɛnsa saa ta na asante mai na no meka kyerɛ m sɛ saa asɛm na na dɔm ahene ka no ɛyɛ no korɛ sɛ ntɔkwasi ba saa tam na asante mai asante by 1696 saa ntɔkwa wei so ɛsiye before 1696 na Kumasi yɛ kɔ aman na nkuro no obiara di ne ho so fin so ɛyɛ ɔman hene odi ne ho so kɔ aman hene di ne ho so Bompata hene di ne ho so Kumawu hene di ne ho so Kumawu kura saa tam ne yɛfrɛ no apem so na ɛnyɛ Kumawu ɔho deɛ mekyɛ ju so ɛso di ne ho so enti abra wɔn mo bɛka wɔn ho bɔ mu no sɛ yɛkɔ ɛsa akɔgye yɛn ho afiri ntim jakari ase ɛwɔ dɛnkyira no ɛna bɛma yɛnya esanti ne nyinaa yɛ ɛko yɛse yɛkɔ sa kan ho bɔ mu kɔ sa kon mu kɔ sa no nti esanti ɛnɛ mesɛ me yɛ asanti wo so yɛ asanti obi yɛ sɛ esanti ɛyɛ sa ne kyɛ sɛ yɛkɔ sa ɛna yɛse esanti fo na ɛba ɛna yɛayɛ na aba bɛyɛ esanti fo sɛ ɛyɛ nka bom na ka bɔ mu kɔ kon no asanti fo na ɛba asanti fo na ɛba ɛna ɛbɛnya asanti na saa brɛ no na asanti ni hɔ eti sɛ okum obiri yɛ boa okum kwama hene nya asantehene sɛ nana Dwamena Akenten okum na okunu Offinsohene na nya asantehene enti after obiri yɛ boa wuo no ɛna ɔmbɛka ɔmo ho bɔ mu bɛkyekyere asante enti saa tam no yɛ nana ɔbae no ɛyɛ wiafe Akenten a wodi nkan Dwamena Akenten no wuyɛ no na wiafe Akenten ɛbae enti sɛ okɔ ɔfen so a ɔho mɛsrɛ yɛbusuafoɔ no yɛwɔ abakɔsɛm papa nsɛm a wo buru srɛ nyinaa yɛ nka bɔ mu sɛ me metiwe abakɔsɛm a menkan ka metimi no ade sɛ sɛ me kɔpa ahene adi me mpa ahene but ɛyɛ me fɛ obi di a mɛta akyiri ba sɛ me sɛ me kɔpa ahene adi me ni saa da yɛ so no eti sɛ ne ahyiremfoɔ abɛdɔɔso ama yabenya akonkɔde ase yɛwɔ abɔfoɔ yɛwɔ nkinkasu yɛwɔ akomadan yɛdɔɔso bebree eti sɛ ne wotia na woyɛ ahyiremu ni na akɔka kyɛ sɛ obi nya de hyia wo wana nim no wonime ebi kɔ ɛnɛ na meka sɛ a obi nim me so nim obi sɛ woyɛ de hyia wobɛkyerɛ wo nana ɛno na last opem so ka sɛ kɔfo abusuadua bra no yes abusuadua ne kyerɛ sɛ wo nana ne hwan ne hwan na wo wo te dia bejon na abra yɛ kyekyere asante no deɛ ɛbɛyɛ yɛ ama Offinsohene nya asase woyi opem so sɛ tutu a asante man nyinaa yɛ ne deɛ asase nyinaa yɛ ne deɛ Offinso benya asase kɛseɛ paa no ɛyɛ ntɔkwa a Offinsohene ɛboa opem so ma ɔmo ko tanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pii ɛnyɛ nkwandɛ wa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase bɛ fitaa na anoma akɔde brensi am wa wotua ne nsɛm mogya monim hu bi duanani wie klaman woyɛ sɔfo kora wonyɛ yie bi tontonte yɛnom sa ne yɛfa ɛno Nyansapo aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa Madawro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam yɛfɛfɛm ne honhon hyia na Amerika sa sɛbe ka yɛtwɛ ne mu nyame nai ebu afa so ɛnyɛ de yɛtwɛ ne mu twɛ nyame